yefiri so na yakopie mu ewo bono mantam mu Kutre ye ahemboboa no abato empeso aso assembly member wo hono mo eyonunyanfo bafo asare watumi akeka ne nsase akopie mu ewo ye asuade ewo hono mo mofra wosuade watoto enema bi de ama won se wonje na wontumi emmoa won mu ewo won adesua akwantuo mu. Assemblyman wono ewo Kutre number 1 ye no wahemboboa no ne din ni werimunyamfo bafo asare adodo na nim no ese Orlando kwakoya adoye de ama adesuafo nchebia na won ba betro BC nsohwe no a womo ewo Presby ene Roman Catholic Junior High School ye no ewo Kutre number 1 adoye awokoye womo no ene se wakoche womo mathematical set ene pena wo de betro BC nsohwe no onimunyamfo kire se die nto akoche sa ne medima wom enyina ntitiriu ene mathematical set no sese de be ya emofra ne behunu se de sifade di dwuma na no atimi aboa na nsohwe bre no eduru so watimi de atro ensohwe no ensem sei ena wonimunyamfo bafo asare edito kantanka kwansosem eni ayenti ayeba enyina ayese medi kan bontoa efa school mu nyina ebisa omo hawo ene ne omo hwehwe afiri aban ho na ya pushi de amo nti de kan no na omuwo no ekire se omuhia nkonwa students na ebetena so babu nso ho a omubehia classrooms a nkura no ebetena esuade nti mebe capture ni nyina ediko assembly na mekoye no na meya madom ema MC ne MP eso madesredi a medeko ni nyina mu ama capture ewo budget mu se omode beba abeboa Kutre number 1 na adisua atimi akoso amaye nti mehwaye na mse ese nkura na omo school ha no omo nso den na me ankasa metimi eye ade aboa mo nti me plane ne ma bibiri na metwe ebe nkura no bi se omo se na den pa na me pese me beye boa mo amani beje ye nkura na kan ne se ye betro BC ye ni marset am se money marset omo se from form 1 to form 3 omo nyusu marset krada me se because ye bia me hu se omo kwatro BC na eya na mpanimfo nim bi ekwache omo marset se de be ya omo de be ye zanso no na form 1 to form 3 omo nyusu bi da na kwambe nso na omode sa marset na momo a ombetimi ayusu enti mehwe na mabo me homode na kakra menya bia no betimi ede ato marset no ede abebua school nkora nti yabo ye ho ana sisi na abrewa yipomo okwan ma hoboa no atoto akwan ne kasa no wachi no na headmistress ya wono no ewo Roman Catholic Basic School eyo ni monyamfo Madam Lawretta enso ede ensem sei eka ho meda onabo bafo asare ase wade fefa waya ma school empo akyerɛkyerɛfo amabi aso school form of face so yankopon enhyira ne pa mesre edi school no so ehia de kakra a tudwa ya ye bay school kadan ne esi hei efe ne wo hei efe nso ye hwe ne esi animu ho ya asana ma school no na hofe so ate ona boy di kan ma enya ne ntie se aban a capture ye school so be ma SS unit classroom drop enti ye hwe no yegu atwen mu a etwen se aban so dise be ye oye na wabesi school dan amayen amadisua ene adekire so akowano ewo school mu ne krakra mu no na girls prefect ene boys prefect a wonomo ewo school no emu enso de asedansem ekoye ede ma onimonyamfo yi anabo abaya amayen de dana sepa sawa beche adewe ede amayen yebesua de amana akoso amayen amamfaso abaso mejina yi school anemu ada fonamo wase wodi awaya me nyame shira mpa bobia wonya ska ne fira nyame shira ma edanase